de Awurade ne mo mpaebɔ. Ya da Nyankopɔn ase na enema ekɔsɛn. Onyame adom yeguso. Yeguso. 7 December. Me assure Ghana ni bia say NDC John Dramani Mahama ebe win elections. Na ahokyere kese. Akoma FM 87.9 Kumasi. Abesuye. O assure Ghana fo nyina. Ghana fo nyina. Eni asanteman. Eni asanteman. Obia. Na de me kaka ho ne say. Yes. 7 December obia ansori. Enkoto abenti abamboni. Na yeto abani wie a eye nyina yasade se yetena ho edi yani ehwemu. Sa NPP betumi a win this election agi so mu wiem. Na wo mba wiem a je se ye nyina yeto abani wie a ekofie kokoda. Na mom si ye gina ho ye nya mmre dakrope. Na ye gina ho ehwe se obia beto na ba. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na obi meye trutru asem a na ye wie na ye gina ho na ye kan. Na obia ni hwemu bia omuntimi nwiem. Aban no besesa. Ti obia to abani wi a wongyina ho. Se eda no. Na say na obia gyina ho dia ye nya space. Space na yaje ho. That is why am so mu training mu agents. Ma me nkyere wade. Say o mo enko make sure say bibia be fine. Nti o rely on voter no say onu na nyina ho ma won win dia. I mean okay tachi man. Yes. So okay ayawa so. Yes. Se den nipa ni nyina Akoma FM 87.9 Kumasi. Ya ye to aba no a. Akoma FM 87.9 Kumasi. Stand at a distance kakra. Enti se obi ba na mrantie no mo hwe abato no so no e ka se wo de bia wuntu bi na nye yi a na basabasa e ba nipa dodo no wo ho no e be ma saa na e ma na kofom. Intimidation ehu bebo e won profo mu a yetimi pa mo bi firi ho no ensi. So you think that and you are the thinking of the NDC say it's not a thinking. Every security person enim say ekoso. You know. I know. And yes, me there's a system. What benefit from the system? Is that the case? So because the minimum and chase my benefit. Me means skiwade. The yansam for me nisubi. Bidim rasopa. But what say every security person enim. Timu kakra. So because a security person be anima. Yeah, to aba. Intimidation. Okay. What na ha? I had the emonomy you don't need a NDC for. Na unipa na adina ko gina ho. Na ehu aka no. Yetimi hye obi ma ne sign pink sheet. Ni yapam na firi ho. Na figa ompam atwetwera hye ho. Esi obi a o security system nim se esi. Me ne wo kasa yi. Enkrofo a ye di moto by sa na wo. 87.9 national security for ye do mo ba sa omo asante mamu ha. Ba bia meko bia me kasa ntwetwerefo misa ho nsem. Die ne ye do omo be ye. Ehunahuna. Sa nkrofo na wotwe mienu ye de atete wo mo no. Omo na toto atuo no. Why not to tell me now what you mean? Why not to tell me? National security. The mo twere krata akoma wo mo say under the Information Freedom of Information Act na mo misa wo mo say national security for do say and the be ya afi o mafa wo mo na hene ne ye de wo makwa mo behunu. The mo kan ni de kosu enye fear. Me kan wo afidie so. Yes, but na make an official position. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me no kasa yi emrantie bi wo ha. Ye ne wo mu nyina na nenam ha. Ye ne wo mu nenam ha. Ye de wo ba ha da ben. Obe abusumi ne bia de na wo be ye. Ono akura ona ma onim de wo be ye. Ye say NDC force omo ma asante fo nto aba. Nti o mbebo omo ho ban. Me no kasa me NDC ni ma asante ni. Nti asante ni be na ye se ma nto aba. Ehunahuna no na omo hya ase no. Nenso asanteman ye pasum wie aba no dura wokoto aba fa aduane bebre wo nua ni aduane ano amane bi obia ntena se ye mo ye nkrofo no ne aba ni nyina ho ban e ya asanteman ho banbo. Akoma FM. Let's say if you have sa intelligence dia munim e kwan be fa so am be reporting report to the amahwan. I mean reporting to the police nipa nwotwe what ho asem da ewo police akwa ko IGP ho what is your investigation ho nipa no a odi bone eno no ote aban no mu
nipa nwɔtwe awu ebi nsi Ghana abakɔsɛ muda wate ho asɛm nti yɛkɔ report ama hɔ sɛ aban Akoma FM 87.9 Kumasi. na ɔma hwɛ Ghana police for de titire ɔma wɔ mu akyɛ do sɛ aban ma ɔma ka deɛ no ɔma kwan a adwuma ɔmbɛyɛ no Oh yeah. I mean, trust them, yeah. Nanso ahunahuna me ne wo kasa yi ɛwɔ mframam nkurɔfoɔ keka sɛ even regional commander yɛ bɛ transfer adenti na obi a ɛno wɔ mframam keka de yɛntimi nyina so mfa nkan asɛm wɔ ha sɛ deɛ nnam mframam deɛ there is no evidence to that effect. There is no cloud without a silver lining. Akoma FM 87.9 I see. Kumasi. Sɛ saa mmere a wɔde ne mpanyimfo ayɛ adwuma a ɔma stabilize security wɔ asanteman mu na abato nti wopushi mu kakra yiyi bi firi mu a na wɔwikin no deɛ wɔde ne ba no ne nan si fam no na nneɛma agye nsɛm aba wo yɛ a yɛbɛtoɔ no na yɛ mede sɛ Evans ɛka ho asɛm ɛyɛ fighting for the soul of Ghana ahokyerɛ a ebi ma ɔman yi mu da na aba yɛ soɔ no ɛka amene yɛn a yɛte yɛn ho baabi a ɛnteɛ Akoma FM sɛ yɛgyae 87.9 na Ghanafoɔ to aba kama ne yɛsɛ ahokyerɛ no ara ne yɛpɛ a yɛne ara ne yɛato yaba sɛ yɛsi yɛpɛ nsesan a yɛne ara ne yɛato yaba ɛnsɛ sɛ nhyɛ biara ba mu ɛnsɛ sɛ amanyɔkuo no mmienu paa ɛsoso no obiara yɛ biribi a ɛde basabasa bɛba ɛsiane sɛ ɛnyɛ na amanyɔkuo no mmienu meme yɛ NDC ni obi yɛ NPP ni amanyɔkuo no biara ni hɔ a yɛsɔre a yɛkɔ meme maame amegye yi wɔ hɔ kɔma no sika so ɔmfa mo akɔ homa ɛyɛ aban hyehyɛ yɛ Akoma FM 87.9 amanyɔkuo no yɛbɛto aba dɛ nsɛ sɛ obi yɛ biribi a ɛbɛma me maame mɛbɛ baabi apɛ me maame mabusuafoɔ ma yɔnkofoɔ no yɛapɛ baabi adwane akɔtena enti security sɛm no ɛyɛ ade a ho hia paa besrɛ nananom mu mediafoɔ mummisa ho nsɛm ɛyɛ na ano yɛte sɛ na NDC so mo nso so prepare to launch Azoka boys. Yes, aboabo no police for by mu hɔ ne ade nyinaa is it because of the mo picky bi ntina ma mo nso to sana mo mosifoɔ ɛsɛ sɛ ɔmo kɔɔyɛ no ɛkɔsi sɛn ɛduru baabi a ne yɛataage obi yɛsɛ Azoka boys abɛn ayawa so sɛm baayɛ no yɛka sɛ vigilante sɛm yɛgu no aye that's true enti ekuo no ɛnɛ vigilante no NPP vigilante do dodoɔ no yɛama ɔmo atua akura ayɛ frɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ national security for munim wɔ ɔmo baa mumisa ho nsɛm ɛman no baabi ɛkɔ no nsɛntwerɛfoɔ so mo ka ho Asoka boys ɔmo ate akuo foforɔ na nka obi a ɔmo yɛ vigilante no a ɔmo launch campaign baba bɛgyina abɔnten so ɔmo launch campaign ama NDC so it was not the group nana ɔmo activating nemum na ɔmo yɛ ɔmo normal campaign Azoka boys ɔmo wɔ Tamale kuo no hɔ na efiri sɛ ɔmo activate aha na ɔmo bɛ activate dabi na ɔmo ayɛ do so open ɔmo edu baabi a ya na ɔtamfo esua wasa ɔkyea ne pa ɔmo kyee wɔ ɔmo na ekosi sɛyi vigilante for na yɛayɛ ɔmo national security for na ɛwɔ sɛ national security na mu de n'ani di akyire no ɔmo na ɔsɛ yɛka ho asɛ basa bɛba asante mu ɛyɛ ɔmo na de bɛba ɔmo deɛ officially yɛamema ɔmo atuo yɛsɛ ɔyɛ national security ni entity ɛbɛn ne yɛde ama wɔn ɛbɛyɛ bosomi ni wobɛhu sɛ yɛde motorbikes bi akɛse yɛba deɛ na ɔmo de bɛyɛ yɛpa asomdwe. I see. But we a security person. Into some of these things, now make us say when more started say more raise sa issues we na the tension eba election. O jitum sa. Menyintum sa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Where's bi tension on the same.
sɛ yɛ society no ɛwɔ sɛ yɛ open society nsɛm sɛ ba na wɔyɛ bisa obi abɔne wɔ n'adwenem no hunu sɛ wapa ne ho ntɔma a na atwe ne kɔ akyiri okay sɛ yɛanka ho asɛm a adeɛ no yɛ huhu wonte deɛ ɛkɔ a ɛna de yɛfɛ ɛde tension ɛba sɛ yɛn nyinaa yɛdi ho nkɔmmɔ sɛdeɛ yɛredie yi ɛma ɛpa ho ntoma sɛ obi mpa adwene saa ɛma ne hunu sɛ nipa ahunu me philosophy in security no medwene sɛ saa pa mpo ne wɔ sɛ yɛyɛ no ɛhunu asɛm no bi wɔ hɔ a na wode ato hɔ na nipa no anamo a wotu nipa no ahwɛ no yie na sɛ so koraa no Evans na sɛ beto dwa sɛ a former regional Ashanti regional commander a retired COP Kofi Boakye see mo na lead mo pacho hwan na kan was chema wontumi na mpɛ obodi chema wontumi na kan on the platform so why ready mo nko yɛ ready for nsɛntwerɛfo o kan yɛ no na makodo sɛ menua chairman we are Ashanti Regional NPP chairman of the ruling government onfa evidence sɛ was bi na wo kan a won so yebusa evidence me see evidence no we dey kra man ka say rumor me say mon twere nkoma national security na mu misa wo mo say afini ana busumi nsia national security for say na o ma fa wo mo na ntete ebe na o na hene na o mo de wo mo kɔ so that wo betena ha watumi aka de akyere ma kyerɛ ba bia wo bepa information na firi ɔno wo kyerɛ bibi saa ma me nkyerɛ wo ye nua Kofi Boakye wo asantini ya asantefo ma no Akoma FM yɛn nyinaa yɛnim sɛ sɛ wobɛsom sikadwa yie a ɛnɛ ɛnte sɛ kane no yɛ nananom na ɔmo de atuo ɛna ɛkɔko ɛbɔ sikadwa ho ban yɛn yɛ pɛn so mpuntuo ne yɛde som sikadwa sɛ mpuntuo ama a ɔpem so akonnwa n'anim onyam ɛbɛkɔ fam ɛni nti ɛna ohunu sɛ kɔmfo anɔkye obi kɔmfo ayasabea kɛse yɛde to no ɛnneɛma bi nkɔ yie na yɛwura kura afɛ kura akura na wɔsra ade sɛ yɛn kura Akoma FM 87.9 ɛni hu kɛseɛ ma NPP ɛsan sɛ yɛ party a yɛ nananom de yɛ sika yɛte yɛ ho firi nkunu mu 20,000 pounds ɛna ɔmo de support yɛ I kɔmfo no just started sɛ tete no nye 8 years ya enti na me ka kyerɛ wo sɛ yɛn aban a ne furuma efiri asanteman mu a yɛde asante sika de bɔ ho bra saa aban no pɛn so ɛne yɛwura ɛsra adeɛ sɛ wɔkora no ɛnneɛma kora sika kakra onya yɛde atɔ nneɛma yɛwura da mensa de bɛyɛ adwuma no aban se wɔn tua sotoɔ yɛn anya ban Akoma FM 87.9 Kumasi ɛnya niw ntu ka ko si say on Nathan Kofi Boakye ne ɛno nti sɛ amanyoyɛ bɛba wahunu sɛ ndisi na ɔnya amanyo nanso atena ase ehunu sɛ sompa a ɔde som asanteman no ɛwɔ sɛ ɛdi mpuntuo ba enti amanyoku a ɛdi mpuntuo ba asanteman mu no ɔde ne ho abɛdɔn ɛman no na ɔbɛboa yɛ nyinaa yɛ na mu yɛ campaign sɛ bɛyɛ a asanteman mu mpuntuo ɛbɛkɔ so na mmom deɛ meka ka ho ne sɛ obi adwene sɛ sɛbi obɛhunahuna yɛn obɛhunahuna asantefoɔ ma ɔde basabasa bɛbɛba ɛmma asanteman ɛnkɔto aba ɛma yɛasom nwuyɛ deɛ a ɛne ɛnyɛ ɔno nko a yɛ nyinaa yɛmma ho kwansa na mene nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmmɔ no na mewɔ botaeɛ yɛwura NAPO ka asɛm bi na ma asanteni nti no na wɔ sɛ mehwɛ na meka ho asɛm bi ɔse wɔ asanteni na woto aba Akoma FM 87.9 Kumasi oyɛ mambɔfoɔ mambɔfoɔ na mambɔfoɔ no asanteman mu ha mambɔfoɔ kɛse a yɛabakɔsɛ mu opie yɛfɛ no Kwame Tua ɔno yi asantefoɔ ma abazinkum ayi akongum ɔno ɛna oyi asantefoɔ ma yɛ
na sɛ obi ayi asantefo ama kɛse wɔ yɛ bere yi so a yɛwura NAPO yɛnua NAPO ɔno na wɔse yɛfɛ no ɛnɛ bere yi Kwame Tua sɛ wopa asanteni Kwame Tua ada NAPO ayɛ dɛ a ɛsiane sɛ obiara ɔbɛsɔre ati asanteman mpuntu ogyina hɔ sɛ Kwame Tua NAPO gyina hɔ sɛ Kwame Tua sɛ munim ne mpɛ so aso yie paa yɛ kuro yi mu baabi abasabasa nipa ɛwɔ hɔ yɛfii sɛ nneɛma nkɔ yie paa yɛfrɛ hɔ tinka ɛwɔ hɔ ampɛ so ya so ɛhɔ basabasa kɔ so saa sɛ ɛhɔ deɛ boys no yɛbɛka sɛ ɔma abrabɔ na but we record yɛka basabasa abrabɔ mbɛ sɛ opposition yɛ because ebi ade otie yɛbɛka sɛ tinka hɔ no sorry a yɛtwe sekan yɛtwe wobɛnya amrante ɔma abrabɔ asɛe paa hene na bɛbɔdi akyerɛ Akoma FM 87.9 Kumasi ɛwɔ NAPO mpasua so sɛ wonim Kurofrom market yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛwura kofoɔ pɛn so ɛwɔ NAPO mpasua so ɛdeɛ na wayɛ afa ho ɔmpa asante mpuntuo wonkae sɛ wokɔgyina akomawu na me wɔ hɔ bi ɔse asantefoɔ deɛ sɛ woma wɔn NPP t-shirt ɛfɛ ɔmbɛto aba ama wo sɛbi ogyina asanteman mu na kaeɛ sɛ wode Kwame Tua toto obi ho na mfata no anyɛ NAPO ɛfata NAPO paa wɔ santini a Akoma FM 87.9 Kumasi obi sɔre obi a ɔmpa asante mpuntuo oyi asantema aman NAPO ayi asantema ama kɛse big time yɛpɛ mpuntuo aba asanteman mu mimi yɛn DC ni yaban pɛn so asantefoɔ ma ɛwɔ mu ɛnɛ yɛde hoahoa yɛ ho enwuma akɛse ebi ni kagetia makɛse ɛwɔ kurom ha dodoɔ no yɛtumi yɛ yɛwura kwadwo bonsu nipa ansɔre antia no ananka yɛwie kagetia no a the next project ɛyɛ big ɛwɔ sɛ yɛtirim ɛyɛ Kurofrom market saa ɛwɔ NAPO mpasua so Akoma FM 87.9 ɛnɛ yɛ nua ma yɛ maame ma ɔmo wɔ hɔ ɔmo nya baabi ɛna ɔmo atena adidwa nanso ɔse si yɛbɛyɛ no no ɔse yɛ asantefoɔ deɛ ɔma yɛ NPP t-shirt a yɛbɛto aba ama anɔpɛ me ka kyerɛ santeni biara sɛ asante ɛnyɛ NPP ɛna NPP ɛnyɛ asanteɛ ɔne sɛ waka so wadi ka ka sɛ asante party a ne funuma yɛde asante man sika and nti a clear indication that the working cannot be the fact because already we admit say asante man o ka hye man me admit the asante man sika onso so be kyerɛkyerɛ obi onso so ka wo mo nte asante abakɔsɛm ho no ase asante man ɛyɛ man is a nation state to say Ghana na efiri ha ɛkɔka Ivory Coast part of Ivory Coast ɛkɔ akɔ Benin ɛno ne yɛfɛ no asanteman asantefoɔ ɛyɛ nipa na ɔmo nso so ɛka asanteman ho one of the ethnic groups yɛnyɛ mu na akonwa no efiri baayɛ ɛne nanam de nkɔgyene ɛko yɛ asanteman ɛbɛyɛ ɔman deɛ ɔdi asanteman so no yɛfɛ no tumfoɔ na konwa a wɔte soɔ no twɛ yɛ mpɔn de maayɛ yɛfɛ no sikadwa enti asanteman sika ɛna yɛde te yɛho firi nkroma mu mate ho enti asante nyɛ NPP ɛna NPP nyɛ asante nkyiremu ɛwɔ mu no enti wɔ asanteni yɛ nananom ɔmo tik ɔmo ho no botae a ɔmo de te yɛ ne sɛ asantefoɔ ana asanteman ɛbɛtumi amanyɔkuo na ɛba no new political dispensation no yɛnso yɛbɛnya akwanya wom na ama asante nnwuma ne yɛsi kasɛm atoto yie but ayɛ de te yie ni ɛnneɛma a yɛka sɛ yɛsi configuration ni adeɛ na yɛ demands a yɛmeki in federance of ɛnneɛma a yɛpɛ no sɛ yɛ nananom hwɛ sɛ mpuntuo enti na asanteman si kasɛm asantefoɔ ma ɛne asanteman nipa ɛwɔ asanteman mu si kasɛm bɛtoto yie a ɛnɛ mo mmiɛmfa ntoto ho ɛnhwɛ asantefoɔ nnwuma nyinaa egu yɛ businessman men omunyuma egu mpuntu yɛ wɔsɛ ba asanteman mu ɛma nɛsɛ wɔ asanteni nɛsɛ ɛnɛ mpuntu ma ne yɛ wurakura
kora esra de se ya yaresa bia kese ya de tu obiri komfo oduma nkuma fa ne so edi sikadwa baaye share di munyam no na wo sori se okoto aba ama MPP na wa sori atia santeman sum kese ya obetimi di asom santeman ene se wobeto aba kese atia NPP ama mpuntu ya boye no ma menchire no baba how can mpuntu aba santeman I mean they will also tell you that the projects are ebi wo ha mo start mo anwie ebi ne de ehne ya chirechire mi hospital projects Konongo Tepa and afi Kumawu omo mention no your agenda 111 projects almost start here. I mean utie nkomo ekoswa acha by next week. That is what the report we are picking. So by next week ebi wo ha ombe commission. And apart from that, so we are the regional hospital. Omo ba na adu say omo to aso. Oh, so we are the so we are I mean mfie ngwatwini. We no munwie but I know say Mahama omo de konani. Mfie 9. Unu ba bi odi say we aduru ye. Mfie ngwatwini ya wie. Aferi so mfie ngwatwini ya wie. Nti the member boss we need the working. Is it an indication that omayi bi nebo bi ade the expectation say nke benya do free omo no nya ya kwa didie ma ya pia fufuro kogum ye mpia bi nkogum na nka aban ya ye nananom aban eba ye no enka mpuntuo ne de esuma santeman de omba ye de nka aduro no entempa na no wawie no wahye fufuro ase nanso yese ye asantefo de ye de ensa koka bibia eno bonsi yetutu krom bebre Akoma FM 87.9 Kumasi NPP ni ye ni hwe Mahama ni mfie nan num ono kura yese wo se yenya ye de hye lumba abo no nwum na ye wuredi na woda na Mahama abesra no no wabisa no wasabi yese Mahama so wontie obia onumpo airport international airport no oh baby odidu ye oji sika no ba say you see difference between the time and in there na pepa cha wa ho nansen yeah oh dabi Akoma FM 87.9 yakoyi won to mase yawie enne o fa ho a o ya check in wie a ne ye de watena baasi ne ye de ukọ dada nu no akọfroko yawie nwi okọ kageti a adwuma kese no car parks a eho ya ofa ya befa ne se baabi a ye relocation center ne ho Mahama de mreketo bi na ye wogi sika se fe no obeye central market project no sika no e no mo be so 87.9 ene ekosi sen ya tuye nua ma ya baabi e ma me wotena ya aja omo tete omo wure mo hwe ye nkakra ene omo te atechem sika no a Mahama koje koto deto ho se ye mfa nto aso enya adwuma no na yetimi abe third phase no mfie nwatwini akosi sen sika no baabi a meko bia meka se mumisa contractor ne se sika no de na ode ye beto aba ye se ya asantefo nti mumienko ye ma contractor no mfa sika no a ye de ye market no won hwe mantemu akwa no no mfa asphalt kakra ngugu so no monto aba man ye bia ne apesika na ma no mumisa contractor no e na ma adwuma na ka ho the NPP for timi ye no 87.9 Kumasi eh ade ya chese asanteman so no age party na tum because numbers are me who I want the campaign to our starting no I mean is it that they all can hear what the people in the region who eno nti ene ye twi nipa adwene siso asantefo ye ya ma NPP dia ye se aso edu bra ye hia ya
But before so be come no, the issue of Asante for ne, I mean the meaning how that discussion will also help in your campaign. I mean, and yes, selective. Say odi amanyo chitemachi ya me Asante ni enne wo nam baabi a nipa kaseti Asante for omo ya ama na koye se yen ne ye na ama ho kire kesi aba isansa aban nipa timi bie na no kasa na sebe na bi ya akokan yewura se wo Asante ni a na wo se osi ano NPP nti Asante egitan ensese basa. Okay. Se nyam puntuo enti ne yedi amanyo samachi a na mfaso ndi so obi abaya amanyo FM 87.9 Kumasi. Enti sa Asante enyam puntuo nti anke ni amanyo samachi. Onam ha yenam wiase yese inland port NPP so omo ye inland port ewiase fan ne ye inland port wa yenye train akwan ne yenyi akwan akese yenyi ye inland port ama na yeye omunim se omonye omunim se enye ye ne yese Asantefo nti wo mianka se ye yo yewura ye ne aye de hye kufor pen so Akoma contract ma obi so 87.9 17.5 or 6 billion and ode dan kosi obi omu kosi ni abeto aba Asantefo nti o beto aba ama ye so okay plant bi efe na Ameri ni titire ma Asantefo ye nuanom ye di yewura mahama atempa na po ne di animu ye beto aba nti yese saa ade na ne yese mahama akofa ba boy ye ka omba ya nkomo so fa omfa so awie sika no ye mfa nkosi Asante no omonto aba ma ye ye de abesi ha ye boy ensem ya Asantefo nti hwe ye beto aba and NPP for befa you na na for the befa you rakof inland port what they frɛ hɔ sɛ Buankra akrachefo na mpanyimfo bi ɛsɛ ɔmo engineers ya ne ahyehyɛ ɔmo ntaade no ma challenge contractor na wonyanya no sɛ wɔka sente saa na nkam ne na consumer nkwa ɔmo fa nipa ne bi firi kokompe ɛne ɛhyɛ ɔmo ntaade so ɔmo engineers. Which of the contractors now? Okay, because contractor adwuma ne kura no or start adwuma nyo no na yesisi de adwuma ne kura no de ebetwa hamamu no oba me ne no kɔ hɔ kotwa hamamu no ɔfa nipa ne bi firi kokompe sɛ ya Asantefo nti na yebeto aba ma omu 87.9 mo ma yenye ye ho saa ni nuan ma Asantefo mrɛ 87.9 Kumasi sɛ ye sorry na ye to abeti ya NPP na omu hunu sɛ ye nso so nsɛmfo so ye se omo ye ye wo Swami interchange aban na tena so mfie nwɔtwe aban na ebekɔ no ɛne wɔ sɛ wasign contract mfie miensa ɔde bɛyɛ Swami interchange nipa didi kwa no so nyinaa nwuma yetu omo betena emfuturom emfie nwɔtwe emfie miensa ejisa ne nipa tena Asanteman Central Market na ɛwɔ hɔ no ene o ma sɛ no Akoma FM 87.9 Kumasi nkasa no onkyerɛ sɛ die project ni sitie ba bia wo sɛ si ya nka ye car park nko aho nipa kakra na ɛwɔ hɔ no no mu nu 10,000 ye mo matena hɔ na ye tu wo mo ha na ba hɔ na o manya ba bia de wo mu dwa mo bɛka ya NDC akwadwobo nsudi animu ana ye no nipa ati wo nyinaa ye pɛ obi o workshop bi ye kɔ ha ba bi ma no esansa Asante nwuma kɔ fam a na ga na nwuma e kɔ fam omo ka se omo ba yi adwadifo na fi ye tu omo nyinaa firi hɔ ye nananom ye maame mo na omo didi hɔ dada no ye wie shop yi amfa ama wo mo ye de nipa tena saa Akoma FM 87.9 Asante sorry na ye ka kire NPP for say enough is enough saa mre wo to aba ma NPP a na wo to aba etia Asante nkoso na wo sorry tia Asante nkoso a wa sorry etia sikabia emredu sa Asante sorry until the who rally campaign grounds no obe describe anything onim say rally omo ye no dodo no me amini bi kasa e ma osika ne ama t-shirt ene unya de ubedie
enti se me kɔ NPP rally me kura me kɔ no membi no membi yanka meje Akoma FM 87.9 ɛne ɛkɔe ɔmbɛma sɛ de wo kan saa ne teɛ deɛ a me de ɔmo ma me sɛ de wo kan saa ne teɛ deɛ dodo no saa ne teɛ emrantie ne maba wani bi wɔ hɔ a ɔmo kura be gina baabi no ɔmo ayɛ video no ɔmo de kyerɛ ahokyere aba no ɛboro so yɛ twe asante mia ma asante ni nti metwi me nuanom adwene si so me maame no me papa no ni titire yɛ nananom so ɔmo tin konwa so a empuntu abɔ yɛn na ɔmo bɔ aban na ba so no ɔmo nim asante aba kɔsɛ yɛ nana mensa bonsu pɛn so na ɔbɛba no na yakɔko aba yɛsi kasɛm FM 87.9 Kumasi. yɛsi kasɛm kɔ fam nti yɛwura ɛpagya etuom taxes asante mabunu sɔre sɛ to no bɛgu yɛ nnwuma yɛwura ntwensae wantwe ansan no yɛtu no ɛna ma yɛ nana yɛ kyɛn tu ne nua bɛɛma mensa bonsu asante nso sɔ nsɛmfon so nanso sɛ deɛ yɛyɛ ama na ayɛ sɛ yɛsosɔ so yɛwura yɛ nana prempɛ efiri exile baayɛ ɔmo yɛ ne Kumase hene sansa broni sɛ wode asantema no saa ma no a ɔbɛboaboa dɔma no ɛne yɛ abɛko ɛno mpo ɔboaboa Kumase no Akoma ɔde tuo bi baayɛ a 87.9 Kumasi. yɛnkyɛ n'agyapadeɛ mu ɛnan ne yɛmfa baako nto asante foto mu asante nkwankwa asɔre ɛno na ma akonnwa leader na ɔda nkwankwa na no yɛfɛ no nkwankwa hene asantema council egu no yɛnso sɔ nsɛm a ɛbɛma yɛ adwuma agu ɛne yɛ businesses egu taxes nti na asantefoɔ sɔre sɛ yɛkɔto aba ma NPP woto aba ma NPP a wo sɔre tie sikadwa esan sɛ wo sɔre tie asante mpuntuo. I see. Yeah, be na the community. I'm sure say we have another time na said the edika kanona. Yeah, share. Afina, you 30 days to election there. 87.9 Kumasi. Minim say enche. They say national chairman ewa ha. And then I'm sure say na obewie. Na probably the leaders also the flag bearers also no will come. Nti yebenya brand ye din ka oba menim de wo beka twa to na fein yemfa yenkomo no ensi ha no pay de make twa to ne se aban eyampuntu yeah aban ya bobosia ma ho kira ba ene yetwie ho ba bi yentwa na apushi ho kira no kura ye to aba wi ho kira kese no Akoma FM omo de akosha ni yentua ye ho ka enka be ye fese e ka bebrebe a ya bo no na nka be me man mu asantema mu ha ka ye won ta changes bebre ya kwan ye komfodo chi nki abekora na maya eno se o ka kire me se aban na boka bebre a me nso me de bensa besi mi bo a kire de manya afiri mu na ye de enya ahwe asantema nyi twi ento aba kese entia NPP na se wo kina ye yi o mu fra ban mu na mre ba no mo sa abada bi a o mahunu sa asante ye nso so nsemfon so na mo miye ni napo achi ne ya nhwe yi asanteman ye beda ne ye ho jakeri ala napo akosi napo mu ehunu ode atom so ana na wa sa wo santini na napo ekogina simpi so okasa ya na wakoma ntunto nsem kasa efi na no ba no wa nhwe yi abekasa ya ndete na santeman anyway mama na wasi anopay thank you very much for Yane Enoch Amakunsia, a former Ashanti Regional Security Coordinator, and Yaneno Edin Commandano Pay. Na